ewie boko nso ye boko sa me ne brema bi na ya tena ya tena 11 years brema ne din de say your friend Kojo your friend say Kojo pachen yentio am pacho sisi o so on worry last 2 years no say o person be rented dan ya mame na makwa akotem brema nso me ne na abla ya rent ya yesi ya dan ya tim o so ko rented dan na me se mentiasi ade no be rented dan na makwa akotena baby foforo na me dey dan we ba ma renting o san me ma kan so won ti ase dia no anu fitin na ekono me hwe bi wan kasa hwe na me see you mati dan pa cho me tomade kakra me ye azuma bruce boy ni ba fiense Kojo ba fiense ya mango esi wonu o hwe agu so this esi wa me di yesam na no no wa hwe agu into amama aboka inti yama second term ne yama kwan na me ka cha me wo fam say asem see baby a me kunu edem na metena fia metena ne fia mbewu na omo se me mbra me buy omo frɛ brema na ye ka asem wie ya brema nsa ono sisi ade on wa no mbiu into opese obeye me ho ade na ogya me kwan na me wo fam si you sa ade omo ati into obeye me ho ade na ogya me kwan every me of me kunu of ba kwa ye busopin na no a osa me betina aware ase 11 years no brama to aduane ama medi into oye me ho ade a enyi na me wo fam no me papa mo se sa ade omo nti ase na omo de asem kwan fi omo de asem kwan fi na wan fi ni omo de bodu ano ba me kunu your friend simple omo ban ma nti omo de bodu ambra omo ban ma say bodu ana omo de abre no ye ban ma nti ensan fata say omo de bodu an be ma no nti saa de ono so be kwa kwasama asem no wan fi bodu anu ye de so omo say brema so ware odin sa ban so wo ware se me na me oba na ese fata say me din sam be ma na wo brema odin sa mam de omo nti ase nti o me kira ase bi o wa oja me ho ode me ho wasumi ama obi a omunni nti on ba kire mu na ban man se da bi da omo de bodu a brand de omo kire mu a enye yi nti emfa se me wo fane me papa mu omo ne me kunu abusuafo na omo twe na me kunu so abusuafo omo ne atwe sesi a first time kola no gowie mu second time kola no gowie mu na me so edie me ko amintumi one ne wo say mpache me na wo mrama mi na chese nkoda ni nko school pache de bi nkola no gowie won hwe wo mo down one kasa pe bi wo be 2 months 3 months e bi wo 1.2 1.5 no asende wasen nkola na nkasa omunyini a omo beba ntenya de a obehwe nkola ekoba asa no se no abusuafo na kapoten mabusuafo de omo ba mu bi na sen kura mpu asem kura mpu kay police station ase yetio asem kay police station asem na pin na a woti ni ba bia onim asem ho hwe na yeto aba no omo say assemblyman na your friends assemblyman you krom for no moto aba man omo say onim kasa enti ban man ankasa yi na assemblyman wayi ni chiama wayi ni committee enti san kofu mi san na omo fra abrwa na omo kasa wona na wari asem no wonum bi na abrwa nsem num bi afie abrwa ba e wosu asu ndidi na mekọ say assemblyman wona am sank assemblyman omo aduwa no mfama aware na ade na omo afra abrwa pin se na oba e wosu ndidi nti me fan say ade chi na asa abrwa bibi ye na omo nim say dam so na me kansa na me kansa so me wofa we oba into oba no sa asem krampo na me ba be bisamu no na mse me krampo bisamu awenti so wo so be bisa ke bisa ne ko into obisa se media na de ma bisa no into e wana mse mo wofa me de me kofi no san krampo ni stress wonti odukodwar na mse sa de enko na onfa ne bucket na minti me je ne bucket me ko bu nsu na ne me kunu amoban ma wo ye de na mse anti aden me no won to kwa na me kansa na wo sorry fu okwe adechi ya mo say ye kan say police for mama say me wo fa bonu mo ye ne wo hwenye yi nti omo ba na so ka to ne so nti omo aba ba chi me wo fa me so me kan mama say abunu nti me wo fa kwa na me call police station wona
me chiem kakra said the machim na police phones na we na maame si ye jeli me wo fa no we de omu je na enye yenko fi na ye de ye ni ba fi ntomu bisamia bachimanu duru baabi a wuku no ba fie ho na wo se won po bi okwa haida ma no usoda ne wanwa na ohwegu ye no otua aka mpache de bini na akrampu ye kan ne wo sisi a nipa na mede ne kan o tembia o dana meka ontua pache my dad sena a mede yesam na nyina o de soda ni bi guguma na sin na etutu aya SOMPA o emema ni bi ha adwene pa o ati say no won pata o mpache de efie no ne nnesi ye mpache aya how many rooms mpache me fan say 2 bedrooms na yesi chebe on one so ni chenche o krampo en wapam o mpache me yama go sisi akra nyoma go sisi a mpache to wapam ne nkoda ni nyina mpache na busuafo no pama nkoda no en na fie no ayo mo fe mpache aya asem o aya asem kase papa ma minti akwa ahimfie no mantumi amwa wo ye kwa ahimfie no me wo fa mo de asem kada ahimfie ayin onyin no a omo koye no ya yin ye koye no mi kunu nkofo no omo anko nti omo antumi anka asem ukrukofo na anko enti se kokoba ne se nananom to omo safrewo e wo mo mofam ho na se onya akora ma de no ye no mpache yo kakamenti asia me ne se mo oye to ye safrewo ukrukofo no ahimfie omo koye omo ama no de na nananom kan nanam de omo anka hwe no mo ja omo sa mpache nti omo nananom nyina afo aso se bema ne sisiu sa mpache na sofa bema no omo ne di akonwa ho ana mpache ne maame na ye hema ho ne maame nunue kuma na che sofra de sifie ho mpache eno nti no ye sa ade no mpache che so no ye kana sem kronim aya sem se oba ne bema bebo bra ebeduru ba bi fine awade ya adamfo mu ate ebe japade che sososo na akoya asem foforo eno ti sabre no ababawa no ne wofa nimpon ewa ne wofa nimpon no so nima sem no bi papa nima sem no bi emse na ni ba ne wofa ase no kasa no na ne speed no yaw no nti no na ne wofa no so nima sem no bi pa oba bi ja ne wofa ase no efi se wonhwe ema kwabrane insisi ne wofa ase no sa panipa memo akwaba ya ja bibi abokode ba chanya udin de say bidini ye penny ala mo yantafo na ya ta na wata we aka mangote ka keka bia binti kafra wi wate ma yako kafra akeka ko fefe saman no dey enti pani mufri hi ankasa ne baye ifi chavene takra the side asam no ni mu ye pa ba chanyo e fare ba nyina ne sei abrantie ba ware mo wa fasi die on no sua adwuma no hu mo wa fasi ya ware no no won first no kwa akra na ni second one o insane yes so bawe na ye anta for the amamne bu wo nti so wo na sa wanya sa amamne wa hyehya wa na o se sa ade na oboku ni nti na ya hyehya no na wo wie ya okoye na nse numu ana na nsama roba nde na no soso na waka cha mo wa fase from na mso sadam de na bla fie me yin vat ukunu no na mo wa fie ba fie yi vat okunu no mo kunu so bai nti oba ya me ya ka asam ma asam nyina tori na no wa ye yibu wo ne nti na mo ka cha mo wa fase the mind dey so tunase adechi abnada no maframa no akusku owa adechi ambe na mo wa fase to na msa na wa anko asa nuku na se orba ba ye no ho ade nti omo nko na mse abuso pe ni wa anka se mprempre no ma oye no ho ade oso nko
na wasa to won ho no ababa ye no ho ade nko bi se wo ba anyima na ose nukunu sai no mbu ni to ba ye no ho ade yo 2 weeks de on war bia egugu wa 2 weeks na aso 2 weeks swenya date ya wa share date ni ye 12 yeguwa 3 awanso apepa ya na yedi na mko hu mo afase na papa say mo afase ni nukunu mo amba osamba bayam sisi ya okobo 4 wi amede moroko ka ye bi na ajumanti oba one frame na eja memokwe ya na mebai wasa oba na 5 o'clock na mebisa mo afa na papa say 5 o'clock why ya ba no ho ade and the one the was ade na anyi na yegugu wa ma wosan so baabiem o baabiem so wa mo afa ne papa no wa wansi yo ma na wa wuso pe na gen nsa to akoba se brahma na se wa blent aba no anwaro no na me se di enti yo ma ati na me frɛ me brother no o takwa kwa na mbo na amane no sa sadama de no obakọ akasama no enyi no na aba kire sento kura wa no wa fa no so onye no ho ade nti samanse ne ba no obesi boy ne maame ne nua kakraba ne nsem on na ya wa ne ba anyima ne nti na obesi ne nsem na obisem na ahin bisem na se osi oraka asem no otumu nto anje samanse no afa kama ne be osonte no wase na yesa kasa me so ahin fie na ya fra ahin na ahin na se dame de ame yonko yanto ya adwum na ye nyina ya to ya adwum nti eguguma na mefa sa bananda yimbi no san so ba from mommy so nanse no ya into doctor ka samundi adubana yimbi nti data mpo no okobo 7 nam oba frem mami mpani yenim sasa asem no waka so krom mpin fontinam we fie obi na misiyo ya wa na mommy mba okobo 8 nam say sisi okobo 8 de mami de me ya sure say obedidi nti na mami ba ya oba yo ojusun ba na mesa ma sisi enso ade asen abesu asen anya wa fati asemi ana oja kaka modu ya merebe mpo na mehu fo ya mesa wo ade ya sisi ya ade asen asemi wa akọ akasama ebi ne bia anko o se anya ba ya sa wa ye na wade mo fra manyina agufie no mo fra ma so ya ne ko school o so won ko nti gugufie ne ya hwe manya me dai wafa fed mama so won didi na msi no ko bi sabira danisa awa asama na asiye ya mama ba also won didi mama so operation ti en so didi me bi sabira dan po no na duane odidi no ono ano na meti mo wafa ati asama ya abede anya mo asama ya sa mo ka na wan na just asama ba to mo no ase na nanyima na aka ase oya mfre na mse na nanyima na nkote oje samanse abran ana onimisa mo obaka asama nso na oje samanse abran na mo afa nso ba yes ankre yanko yamsiyu yankwe na meso minsu bi so wonti mka mejinsu no ugum na me de adware nti awa na yetwom na anyima nso ni efie ye fe na echi no na ya kasa awa na ahima no te yanka no tuba mo afa no do se die na mo afa mi sa sisi ya na mi ya edede aguna azuma no watu aba no do otiti nchefa ogu n'enum ya on de na asama America de mama na adon na anya asam kakra na msa na anyim eyi o wanka so woye mu ona na mpa uma fra me eyi ona na ntema ko tu da na akuku ma fa ne nsambo akoma de onim no na mkejina mo wafa na enum ya musunu mo wafa ya asam wafa nko aho na anhim otwo na atare a meshi otwo ma atan awumpo na mahwehwe na me ohima mu a makam ma atare mpo atete atare ni mponti ade cheno na memenim se ayepenyin nti manfa asama manya asambia nti mo adwuma mu ana wafra me se anyima akọ report me se womra bechim na me see you mat na me fra nipa na ohwe ya do se manya akọ bintim pese mo kodu school no so da me dia na monko mo kwa ya na respect asa anyima ma abo na ma ne na 20
also on Famuntum Namunko Jin, I'm a fast. Names A. If you saw our more found so, I know some more no Jada. On the Namat Famutum Namania Sambia, Baka. Nay, you go, and pray them now. Tom do to say, I know I'm a one day, I'm a young one for man too. Or more shot, what it say, or show man or see a muja bear, and now a matter no money, one for man too. Now, your guan or cassa, so a man bill and son. Makofi. Na me atase de wusi kano de wo faasi o ma wade en krumo de ni ateni ho o say se de wusi kan se mi wo faasi no woni ni kunu awade en krumo ateni obi ani mo asem no bi anim sa asem no so be ya o ko 7 months mpo enti obi anim krumo no de no mo ya fa ho na hwan no krumo fo abu an fo o sa no de bi o mbi krumo obu obi afo said the usis wo faase ne ye ana said the abrante ne ye usisa na enye ane de so ane de nuku no ono ne maame ya anyima nti wontum nka na asem no ono so nuku ma ya timu nti bi ya ntum nka bi ana chese wo faase okoware adishifie ena bema no ono so ye kanka bi kromo bi antimi kan bema na asem na busuafo kro antimi kan na asem ya asem wo baby am krona so ana onsun bia o kro kitkiti bi ufu ana kwa 3 point obatra kro bi na wadu 3 point ni mo wa akiri ya wa akiri wo akiri pa uju disco for ba blanche ba faraba no moton ti ekodu post station no kra star post for no kabi mamo a person for the amasi yanka no kwa ya kwa ndi amoka saye asasa asemi di anya asama waje ni pa tumunini nti obai waje yat na dua na ase am obosis no aka ase mpo obi mo bebe niye na mesi yo na me fra madam fu bi ya awa aguna ase asemi nti ombo modana obebele mi no si yo ati nti me fra na no so obai nti obai no aka ase obeli ye no ase adechen ya me ba report ye na menua ma wafa ate ne be no so rusu na me se dame de na mo nko na me hwehwe kar mo no nti eduru na ka na wa kan pa baako on po ko nta krum nti numu na me ka se mo wafa ate no anhim na me fro moto cha no na wa ba fan anya da ma ne ba ne mbiru no onda nti mpo me da aguna nti ade chinya nko report mo humbi etisesia no wafa ase na wudi na chi se de be ya nyoma beko kama no ntina wo so konya atan ya na mpa o chanyo ya asemo tesom de asem no kokoto ana mpa o che ya mfa nko ye no ma yo madwen so mo de beko ya ka se ya je asem ne mpa ba ha na wo di we na yin na twetwom ma bibia na so so de bibia beto fom oba party sesia no awade no eguye edimfie be sei mpacho brema no mfa mai odinsa ne baaye no like wanfa nyusun sikanka na me beti na fie mpacho na me beti na fie nso 6 months ni o mam sikada inti madam fu bini sika 2000 bi kura mpa da mi fon so ona me de hwe me ho asa sikana sa pachi ejapade nso so ma ho pachi esanse ne maame na ye hemanti pachi intimi kana asem kurumo usi kuro ni din de sei chavene pachi ni en die tekaswa me ne brema ne tekaswa tuba enkra kaswa pachi ho na modan ne wo pachi ti ho no pam mu fi ye no pachi na eda no mo no be ma ne to asase no me pachi mi hundie na wasimu akoni ndo level na me so me boa no nsuosuam ni sikan na me yibi na sen kran pa kasakasa ba o ka se mi sika ho ne dani mu no me nka no mfa mi sika e mame okay enti ekoba asa no ye nche ya so enti asem penipa ye nhye sufa ne sa yonti no ye to yensa fra brante no abrante no je pene so beba akire yi na ne maame ono na ye ohima
no saa yo hene menka no saa ɛhɔ no yɛso ɔbaa ɛdidi akonwa wɔ hɔ yɛ de ɔmaka gye da manim na meka no ɛno ti nana awuranyo saa ne yɛfrɛ maame no ɔno mom ɛna abra abrewatia ɛne abrantie no twetwe nkɔmɔ otiti fon so no obehwam firi ne bana so ho sɛ ɔma ne ba ne ma ne ɔtena so ka ho ɔma ne ma kɔmɔ twetwe ni mu no montwan yɛ bɛma mo tie bi sesesesesese ɛno ti sabre no kɔmɔ twetwe no ɛkɔso no nana awuranyo wono ɛna sɛ okɔ disco faloa okay ɛno na yɛ keep 3 point side hɔ no disco saa maami ɔna yɛ ɔhene wɔ hɔ na ne ba asɛm ɛna yɛ kan ɛno ti sɛ ne maame no na yɛ ɔhene kae yɛ akɔyɛ ɔhema no enti amatirimu de ayɛ ne dese tenkyem yɛ mmɔnasɛm so yɛ mmɔne kyɛm so ɛna ɔgya kɔ wura wadiem na de na nananom kan yɛ de bɛ so kura na ɔmo kuru mo kura so kan de aboa baba wɔ yi ɔne na yɛ japade wapam no nkɔla so a wɔnhwɛ wɔ mo ɛyɛ asɛm o yɛ kɔ ne kotie ni bi okay yɛhwɛ na mama head technician me had ne mame mo hwɛ de ne mam si okay Pacha and time so me kata nka meba ba mediato me mame ni ni people ni nse asam no ahifie yendi nwie nti anka omombra ye dia ye na se achiri e beba ho dia na se dawsufo no beba ho nti no ye beje mama wo mo wan no problem asam no die bebi edu ne enye kakra nsa dia woken asam dia ni wa yenti afa na fansa mobua na dia tini se me je kakra minim wo mu me Mijna as ohini wo ekrona wo motisono oba ne tiso ena bema no ayameba me sister ba okay no ntino no ofi mi fie me de pa me tiso na me ye divisionala me hwe omahin ase na omahin ni ye de asam no akotre ne se de tini na omahin afra o sebra na wotumi di atamdidie smasa ya fankomo oman ya ebuo wom ababaawa no yes onene ne ma ne ne uncle ba him mamwa aya ne aunt wotumi akoni fie mi ya wo police report akobo no epra no wuwie ya wo mo wo di asam akoto ne sise wabo watete watare akoni fie ne wafa edidi atam abomodia di atambidie na smasa ya fakoma omahimua momahim buefu asesi a ya hwehwe o mo ache won because ya from 3 times ni na atambidie ni ye hia yen na mombra yan kasa mo amomba na mudi yen na mo fra yen na yembra na yemba ku yeni mu ase makonja no memma kwan me yengu megu me konja ne kwa memma kwan na yengu me konja ne mu ase enimguasi oje gumi ma hen o metin ko yi amo na mpacho odin de se wakonya ni din de se me yo hini ankasa ko nja ni ye ewranyo pacho kro no wa hen our disco me she lower disco ase e de ko ke 3 points okay e ko ni de esa but e ye kura ebuo e se buo wo ne buo so wo no onu ni wo fa no no wo mo pese ebuo ba kro ni mesime ma ko kwai se se amene ka se mo dia me wa but me ntra on hwe na wo mo fa mani me betwifo ma yanka asam ne wa hinti se e ban critical se bibi ni na eya I just me frem mo aba hinti no na mo betie na no manka sa enu wasa o pia me ma ohene na o gina asam no me ma wo ne number na on flow no so kan di onim nkyerɛw
na disrespect ɛwɔ ekuro no so is too much ɛbɛn ɔte ne baabi wahwɛ ne kasa ne tie mi ma no kɔ ayɛ dinti ɛbɛn mi ɔte wopɛ sɛ wode ne yɛ fam wotumi ka kyerɛ bɛn sɛ wo ne da one tie with boyfriends wo previous boyfriends wo ho mba na wo no nka sa wo be ware ono na wasma ne nkofo se yemba ya ho aja yenje na pese ye me hin no number be ma ono no wa ye try to say ope number no ne wakasa wo mu di asem no me number okay nana awranyo ena okasa no osumuntimi fa na kuro no nya fom esa respect ba ho maami wo kan asem bi maami kan asem bi akiki meba maami ne kan asem bi sisi wo ne kuro no kwa ya odidi na tem ana mpacha fiti samene ne tran kuro mpo yenya asem kuro mpo mabusuafo kanda last 2 years na okasa okarente dan ya mam na odi sa dan na ama rent no o mam 2 weeks me fa ndwuno into 2 weeks so ye na am se me de me kwotena bebibi eho na mepe na o ka kirem se wo aba kurampo me hu do kurampo a me hu kurampo a me di wechi ba gi mi phone na hwe ma papa pictures a egusu be ma na kansa na me ka chance me meji phone na me hwe ma papa pictures egusu sa so na me so me pranfo am di wechi no me ka so mbeji na itwusu de opokora hunya ba akokora entwusu wo aba ye ka oba wo ye oba me no da me de ntuma agube gu mpanso ansana me hu se me ne oba yeda na me so me ka chance me ona me da ode ntuma agube gu ye ka ne se mpa na ase no sa so na me so man kai me pranfo da na me feelings me pa chodi wa na ode ntuma agu no gu ho ayedai basi me hu yensu debi won so anko agire o wo hima ba na kasasa na ne ma me nwa kro yo hima ofra busua na ma me twa nko sa na mpa afena me ko cheche ne ma me nwa yo kasa sisi ano nye onyima ono na wabie provision store ama me kuna one omo ina titimu your friend sister first yo kasa na nye onyima my sister wa nyi sister first ayo no me ne kasa ofun so pa ayo no my sister na on ye adima so onye ndi so debi wabe ukuru no wakasa atrase momo ho de aduabo ne nuru ho ho debi o debi ye santimam hade so be kasa asem wodi a asem ye wadi ye na wiei wo se giso ade ntuma gugu ho ansa anya sa wo hunso begu ma ade be kwa ade nim Mama na so kasa asema na ka osama ne panifo anim ho so kura so no mukuro no ko sama ne he kafra